Boko in mum that said they brought him for say. Said and I know do no. Nti ne paying for Mr. Name that that's why buying it. No, this has me a true uranium. Now it says that the charming paying no. Ono nimbi bia the seven young Ibra man quite now on Yina Boko in Anamu. No tune for say, Mudente so, Dampire Nesses I say. Mobile to Boko mine. Na ye day. Na Dampire say. On the workroom, anya, Kazaka seven fast young. Or say, there's a may protein for a cratchet. Ma umukum no, ye dear Sanomano. And more no, broken and paying for so. As I'm by Musa Debbie, as I say, I come once a mina, a book ring, a dear. Of course, I say, or say, I say me, the cocotte. Now, no course, I say, on Famrana, two Fancas and here, now, on Castle. Be ordered to just say, on it, and so. Enya bokrum anya sabe ehyaso ntawanta wom ena dente so bi se panyi so ba mu no se opanyi dampare wa won mankasa ne nana panyi na onde ono ne ehye ntawanta obia dente so bi so panyi so ba mu se na opanyi boaten na oni bokro hina enya aksem omde aseme ekokot. Yes, be utun for pokwa mreso ma boko yin edifo boko yin yes as no percent kokot bi yes Supreme Court ne no na ewura bae o se mfa nsema wo yin a emra no hwenka o se oda se no eba asante na tre hanum asase aso hanum na e kan no boko yin so e de ase no kokot ya da bi o wa na hu said summons abebone dan na o me ne lawyer say so so amfa asano ana wanfa mu ya nkwa ahwe no be kan se odifo na me amwa ne fie kura on beton na o je say onde no tun fa yes asim bia mfa mbra me mfa for court nti o tun for the tubu ko mpanyfo ni say episa mo say mo mpanyfo mo gyan mo na mo ani age ase no ye nti mo de kokoto ana ase boko hine ena omam kwanse ntu sa anamo no omuko bisa bro ombe ni ombe kan se denta so de omfa de mfa no kokoto na mo ye busa pin denta so busa pin ni edon na don kokoto na busa pin so de bi onde omfa boko hine kokoto na mo house no de kokoto na when umze papa say what dey ask in court no obo ewura manyana ene wo de kan da edumni adai ohun bo han fa kro wan hye mu na say bi o de let bi na ebra yewura ena mpa ja hin so na boko hin pa infos bom say bra wom ne hasa ye nsotwe no e wona boko hina ne mpanfo hu se dabi so ma ya ne ma hina be kon ho enti won be wura mu bi ye won ye se o dentist no e be top plot nsia tete mire no mo e no be top sa plot nsia no ena 1982 ya nso omo ye ko physical eni ana ne bi so be top plot na eno na omo nam so a ompeso fanya sa kwambi so na omtete nsase wo anane ne kofika ebe frabu okrum nsase nyina na mo akire no omse eba sa no okonsu hui sese mo amamu a ombatiti bu okru na sampon nsase nyina na bra afi wo mo no ndisi ani no ena omde kokot ta no chiro mo de kokot no mo si bu okrum edifo ebio omchese sa house na ye kano kuruto be ese nan ensa sinka kranka na ya tete ya de ai bokrum estate no na de ntasokra ye kano
on the circle to an crowd, a diablo commercit no on come. When a gem goes a catcher of Japan that is on ye, then some more cano on ye pa. Na a bed now, Unipa one was as a book on Yamma by Muatra. Now, catcher say, on Nishi beer. One emma baby try. Bio, or so one day won't find some no court. Na boko na de koye ena omde njanhye bi atoso ena chame kwakwo su chese se asem bi nkokotwa ebe de na njanhye atoso ebe de kom tete abaso isa asem na kodu court asa ni ya abom na otumfo bi za dente so se wo hwan na ema ba bi try ne obeso chance ne wama inside that tell mo de on kasa ansam ono mo ba bitan na fi e de na ne do beka se ono ne hye bia asisiru ade na o ka se afi mpimie ndunsiam no ena omde omasem betutumfo anim so te ko yin na mo ba bia tan de na mo so tumfo se oma obi anaso wi abi emra na baby oyi ama omno wo mu hu lutum for say de mo se ti akura obi ma so wi akobu okromo na akohwe atwitwa sebe ahye no na asisiru ase onde wonya ne baby atra onde wo so no obi ani ase mojitum se buku hin na ma baby time we na oba bi so epaja nsa no se asisiru afo no wo mo sebe ya ka ma hye sanse ni ma ko so nyina ya ka so mo da mutombo ewi a bate ho asem ewi a bate ho asem na so kra mo sa nipa mo yi monka ade no ba ko firi ayi mawu na ba ko firi adanse na ade ne yen ade asepa afi ade na nkrata ne se ma ko so ya ya ka mo mutombo do tini otumfo yense senior dan pari de oni bokrum ni asimbia sa adibia esiye enti oni bokrum ni asase no o mo ni mpanyesem o se dan pari mo se minchanisem nsem bia e ba tete no enti na minchanisem to no de oni obia ni asem ya se omo behwe na omo atoto ahye no na yeyi wo mo e de ama wo mo afi bio ongusu anom se dente substance abridie oni buokrum atwa sekan wo mo ekon se binyado te ntase ni ontem kura na buokrum so ese mo nipa bebre ya mo akoma semina mo dente so aka ho ye wura na edme bram na mo amba bitai na fi abansa se de obi a be catch na dente so be catch him oni me emotion oni me nishi bia na for the to empower for him say sanse na wo kotun nyina ungo yimra se da foforo bia e bihia na wo a wase no nkoyin ma he no je ne wo kan nyina ayekwa no so mo mpan for kura no broko nyina na hododo no montima mama ne mani ki ho ansensa asem ya ena mani ki ho di montombo na ibehia no se ma okoto nya munyimra na nhwe enka ho asem bokrum de ne kosi no nti bokrum ode no de ekosi no ofa yemfiri oni enkokuti ginya ase ya yedua ase de dua ko twene dua ase de ne yemfiri oni enkopo ampa haso kuti hine ebai na onso nasmo de betia ne se osen iwra se omomodia na ehyeso tantaba bi aba one yedua se hine twinua se hine de dua ko kodi ekrom eni ginya se iwra nhwe na sabi onwe na ontoto kama ema na asundwe enye na adwuma kuti hine no
ne ɔyɛ sɛ saa nsɛnsɛm no ahyɛ so nsɛnsɛm no ama nneɛma bi ɛkɔ so nti yɛsɛ ne wura sɛ ɔmmɔ mmɔden a sɛ ɔmmɛyɛ ɔmma sɛ hɔ yɛ anaa nnipa mpanyimfoɔ bi nka ho mmra no a wɔmmɔ nkɔkɔ ɛna abusuapɔn yɛ sɛ ne ɔtumfoɔ yɛ sɛ saa ahemfo no nyinaa sɛ sɛ ebisa na ebinom ni hɔ nom nti ɔsɛ waka wate ɛda foforɔ no ɔbɛhwɛ sɛ ahemfo no nyinaa bɛba na ɔmba a na afei wɔde adoma no ahyɛ mpanyimfoɔ bi nsa ɔma kɔhwehwɛ atoto hyɛ no na asomdwie ayɛ n'adwuma fɛfɛɛfɛ ɛfa ɛbɛda ase yɛnsom na yɛne ebie